Tado. Good morning. Good morning. Na ho te sɛn? Nyame adom mpatwɔ na aso ɛ. O Nyame adom. Nso ɔhwɛ m'anim a edin bebree na matwerɛtwerɛ. Ah, clubs yi wɔn mu wɔ sika saa. Oh, sɛ wie kɔ a na wie wie de wie abɛhyɛ a. Mhm. So wɔn. Okay. Okɔ a na yɛde obi abɛhyɛ mu. Ah. Okay. Richard Babiano Gold Stars kɔ Africa CAF Champions League. Mhm. Nti ɛwɔ sɛ wɔn team no wɔn hyehyɛ ne yie. Okay. Na nneɛma tumi yɛ de esi pi ɛde ma wɔn. Na wohwɛ Bibiani Gold Stars wɔn team no players nkɔ wɔn yɛ 48 players. And mawura no ayi mawura no ma di nkɔmɔ. 48. Mpanyinfoɔ no aka kyerɛ technical team sɛ wɔn srɛ wɔn 48 na wɔn nsɔ no so na mɛka 28 players na wɔn ntɔ 8 players ɛfɛn pii so ɛnfa mɔ wɔn. Nti from 48 to 28. Wɔn mpuni mbra sɛ 20 sɛn. 28. 28. Na wɔn ntɔ 8 ɛnfa nka ho. Okay. Na wɔn fa nkɔ Africa. So far so good, two players deɛ mɛtuma confirm da ma wo sɛ bɛbɛ no Gold Stars asan wɔn two players. Dodi kan ɛyɛ aberante a yɛfɛ no Emmanuel Ankra, ɔyɛ defender bɔfo wọn sɛ Frimpong Manso no ɔyɛ former coach no ma bɔfo tí wɔn ne aberante no yɛ adwuma onim no. Aberante no. Aberante fo no Seth Kwadwo, Bechem United mfimfini hɔnom, yɛmfa bɔnto wɔn daadaa yɛn ho, ɔyɛ fanta brutal, wɔn ne na wie. Player baako a me bɔ mo bɔ mo bɔ mo a sɛ nka me hu ne din, ɔyɛ foreign player, wɔnyɛ local player, tí wɔn sɛ ebi efi nyame no ɔkyerɛ kɔ no ɔmɛtew kakra kyerɛ me na mede abere yɛ tiefoɔ. Ti so far so good, three players ɛna mɛtumi aka sɛ baabi no Gold Stars aconfirm. Ɛna ɔmo nso aconfirm sɛ ɔmo bɛtɔ eight. Eight. Ɛna de aka ho, nti already no ɔmo atɔ three. Aka five. Aka five. Aka five. Okay, emu baako na ɔsɛ ɔyɛ foreigner. Mpatwan. Okay. Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛnɛ wie yɛ ɔmo de cup no kɔ akɔkyerɛ ɔpem soɔ. Nti ɛwɔ sɛ team na ɔmo nso yɛ de ɛhyehyɛhyɛ ne yie na adeade sɛnɛ bi a ɔmo nso Africa no confederations hɔnom no ɛno mo bɛtumi asi pi ɛda mo ɔmo. So far so good, three signings: Hubert Jew, midfielder ɛnum Berekum Chelsea, mawura mu Berekum Chelsea na ɔmo di nkɔmɔ, ɔmo sɛ confirm. Zakaria Fuseni, ɔno nso yɛ defender ɛnum Berekum Chelsea, mawura hɔnom, confirm. Aberante funu Francis Akwa ɛyɛ Bechem United left back. Wɔn sɛ Kɔtɔkɔ Patrick Ɛsɛ nkwa na ɛwɔ tɔ so ɔmo to obi ba na ɔyɛ dɛ ɔbɛka ne ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ bi a epire bi a anaasɛ bi a odi card bi a aberante no bɛtuma hyɛ mu. Ɔmo ne na wie aberante baako a ɔyɛ midfielder. Wei dɛ fakyɛ me sɛ mo players na Sɔkɔban kɔn ɔmo asɛm no, yɛde players no pictures ato Facebook Nhyira 104.5 nso bɛtumi aba na. Nti wani yɛ Francis Akwa na meka ne ho asɛm no. Okay, ɔno ni ni wei. Bechem United yɛ onie. Okay. And aberante a yɛfrɛ no Charles Jemfi Kamara, Charles Jemfi Kamara, midfielder ɛnma baabi no Gold Stars. Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛna aberante no di nkɔmmɔ sɛ wɔmɛsan ɛmfam ɔmo, but ade baako ama saa deal no asɛ on off on off ne yɛ sɛ wɔn sɛ ebi a yɛfa sɛ Kɔtɔkɔkɔ baabi no Gold Stars player wɔn sɛ ebi a ebi a bosome koraa so wɔn hyɛ da ngye kɛse bi asa ne mom aberante no ɔgye baabi no Gold Stars wɔ kyama ne personal sikasɛm na akɔkɔ yɛ problem kakra. Nti Wosi baabi ani bɛ sɛ ɔmo tiri mu ɔmo squad ne ba 28. 28. Na 28 ne Charles Kamara nka ho? Ɔka ho ba sɛ ndɛ nso nti negotiation. Kɔtɔkɔfoɔ bɛ sɛ ɔmo di ɔmo mpanyin Ɔmo mpanyin nsɛm. Obi kɔ ne Champions League na ɔno no ɛyɛ ne plus goal no yɛ bi pap no wo Kɔtɔkɔ ne saa bɛ sɛ ɔkɔ baabi ani. Ɔmo de kotoko ni na wo bɛ sa gye no. De kɛsesɛm ɛkɔ gye. Ɛkɔgye nti ɔmo kɔ nyinaa n sɛ baabi no Gold Stars ɛnɛ player bi saa wɔn mo timi transfer gye 10,000 wɔn mu ebi mu Gold Stars. 12 ayi. Oh, yeah. Nti ebi a yɛfa sɛ ebi a ɔkɔ sɛ ebi a obi yɛfa sɛ obi bɛfa sɔkɔma fa kyɛ obi bi onim sɛ meyɛ small boy bi na dade. Nti nti ebi a me salary ɔde ni kɔ kakra awɔ bi aba. fam ɛnu bi na akɔ akɔsi no tama aberanteɛ fɛ no Charles Jemfi Kamara asɔ bɛkɔ asɔ nkɔ na akɔ akɔ ebibi wɔ aberanteɛ fɛ no Bless Ege onim no aberanteɛ ɔhyɛ na ma nantia jersey yɛ de ma Golden Cake otu free kick de hyɛ Kɔtɔkɔ FA Cup final no. Kɔtɔkɔ ne aberanteɛ no di nkɔmɔ du akyire ɔmo coach Fifi Parker wabɛka sɛ ɔne aberanteɛ fɛn da akɔsɛ owusu no ɔbɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo bu ɔmo ntɔ ɔmo abrabɔ so wɔn sɛ Golden Cake no ntumi nhyɛ da ɛntena ɔnom saa sɛ bi a wopɛ biribi ayɛ ɔbɔ onim na adeade a wɔsɛ ɔyɛ dɛ wokɔgye sika. At least wobɛtumi ayi so ɔmo as a springboard na de kɔ anim. Nti Bless Ege ɛna afei number 10 da akɔsɛ owusu no ɔmo di nkɔmɔ ma no adu akyire na mmom deɛ ama nakɔ bibia wɔyɛ Nations FC ɔmo nso ani tetɛ hɔ sɛ saa two players wei no ɔmo nsa ka ɔmo a Bless Ege no ɛna da akɔsɛ owusu no. Dakosa ne sɛ onim obi ase proper number 10 sɛ Akwaraa 10 wɔn deɛ nim onim bɔ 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 10 bɔ 10 paa. Kɔtɔkɔfɔ no mfimfini wɔn saa Nations FC wɔn ma Golden Cake defender no captain no yɛfɛ no Roland Gripman wɔn nso already wɔn de kansa ne nua no bɔ Olympics no ɔmo pa aberante na saa ka wɔn Nations wɔn nom. Akɔka Razak Simpson mo. Na mi bu sɛ ɔmo sɛ na da Razak Simpson no like season no ɔbɛtena na sɛ ɔnyɛ yi. Ah ɔbɛtena sɛ ɔmo di no ɔmo di nkɔmɔ asɛ ɔmo ka sɛ ɔmo nka but ɔbɛtumi akɔ. Ah ɛsi Rwanda Rwanda club bi aba no ho. Ɔmo mbɛfa ayi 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 Lamptey. Lamptey kɔ. Yes. Sɛ ɔmo agye sika puduo. Sɛ ɔso deɛ ɔkɔ. That time kura Lamptey kɔ ne yɛ tete. Bɛyɛ $10,000 bi. Salary Nti ɛna obetumi agye bɛyɛ 15 bi. Because Ɛnyɛ easy o. ɔno kura de ɔsan bɔ Black Stars. Ah, ɔno deɛ, Ah, ɔyɛ Black Stars. Nti ama ne sika no bɛyɛ dɛ ɛbɛkɔ Ah, ɔno ne n'anim. deɛ. Ayala sɛ obedi Asofok nkɔmmɔ. Na Asofok supporters no obi a ɛhwɛ wɔn anim sɛ recruitment no players bɛn na wɔn de wɔn ba Asofok. Jonah Atukwe sɛ onim no. Na no asɛ saa player mi hu yɛ na sɛ ha supporters no bi ka sɛ asɛ saa time no ogya ne nan so na asɛ ɛnu na twam ne ade ade daabi. Ha Asofok mpanimfoɔ ne di aberante n'akyi 80% aka 20 na wɔn asan no. Joseph Amoah ɛso left back ɛwɔ Legon hɔnom a wosɛ Legon City sɛ ɔmo kɔ relegation nti ɔmo players no deɛ kowa ne kowa sɛ ɔmo seliwa sɛ ɔmo san sɛ ɔmo san. Emmanuel Sapon ɛyɛ striker ɛde ma Berekum Chelsea. Agogo. Agogo. Hearts ne na wie ɔmo ne na wie kura sɛ mede ka sɛ mawura mu Chelsea. Mɛka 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 agogo sɛ Na na Chelsea fo ɔmo tɔn saa. Chelsea ɔn ɔmo so ɔmo tɔn no ɔmo fa nkɔda so yɛ dɛ. Aba. Na ɔmo sɛ abɛ. Samuel Boadu nso deɛ saa nneɛma no ɔyɛ adeɛ. So ɔno community football no ɔhwɛ no more. But but sɛ tama ɛɛ yewura amofa koso team no ɛnyɛ saa narration no mo de ma yɛ nne yi na ɔmo yɛ te aseɛ. Menim sɛ wo Ebi a na ɔte nkyɛn no. Ɔmo beebi a na mefiri ba na. Ma te aseɛ paa ba ebi a ɔte nkyɛn. Ebi a na nkɔfoɔ yɛ o. Ah o sika ne ade no. Sika wɔ ne nsam nti you want to build Chelsea na. Baasa ayɛ tete tɔn. Nkɔ kyerɛ mɛmo koraa standard ne bie mu. But ebi owura mu no. Sɛ football na ayɛ na ne yɛ ne nyɛ yie o. Wotua salary tua so. House of Folk efifi efifi ɔnom no. Ɛɛ Albert Eboa ɔnso Legon Cities wa. Ɛsɛ o deɛ nka ɔmo ɔmo sɛ ɔmo boys ne ntutu kwan mma. Ɛɛ Legon Cities na ɔmo fɔ ɔmo ntɛntɛn so. Okɔ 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 ayi Pobi man. Dibala okɔ de kyɛm so efɛ de Dibala ɔyɛ Kumasi boy very very nice guy. Nsɛm no dɔɔso na mmom Berekum Chelsea strike obi abɔ ne din Amankona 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 ɔkɔ yɛn fa ebinom koraa sɛ ɔyɛ wafa flight kɔ Accra ɔyɛ All Stars game no ebinom sɛ ɔkɔyɛ medical sɛm aso folk mɛdi nkɔmɔ wɔ nom wɔn sɛ 10 clubs ɛna abɔ wɔn nkyɛn sɛyi 10 clubs nko a 10 na foreign foreign clubs wɔ mu na mprempren deɛ wɔn hwɛ foreign clubs no anim ɛwɔ no amfa ansa wɔn abɛhwɛ Ghana yɛ deɛ no nti Steven Amankona no Amankona ɔha striker Siro gyene gyene Ronaldo ɔmo nya bere back to back goal king of Ghana football. Sir Richardo media ma de ɔmo gyegye ɔmo players kwan ne ade ade a yɛn fɛn si ya nyame adom ɔkyena yɛde more fillers ɛde bɛbrɛ atiefo kyena ba na ɔde ɔde more fillers of course ɛde abrɛ aya mame nka sɛ wei ansa.